Onyeba Akyeaa Panin Akwaduase Panin Pajobre bi mora wo enam se pese nanam pese asem bi de edie mu nyina mu bo mu probo no mu bo Onyeba Akyeaa Panin di nanam pese nsem bi de edie nti wo mu ankasa supin no fere ne se di wonim no omra mekan kire nanam enu nti na ma nanam ato sa fere Onyeba Akyeaa Panin Akwaduase Panin na wadaroma ena nanam afro se wadaroma apatrapa adi nyumasem de ye kan yentimi yiwu mfrim nti de wunim nananmo aton sa afro se de wunim fa apatrapa adi hima ho rabe kan kire nanan ye bonkro no nanka wo ka ho ena wo nkrofo wadaroma wo betwe wo mfrim nti de abai de nananmo ankasa na ato ye sa afro wo se ye kan hima yasem ho yentimi eyiwu mfrim tenko gono afana fani nyina se ebo wudin ewum nti nananu ato nsafre wa na di wunim no ani nti no meto nsafre wa di wunim no nananu ade sisem ti wadawoma di wunim no kama nananu nti ene na utumfo ba mo ade utumfo chama ba mo akan utumfo nta no wa ase aka Champion. So two for one time is a canton, there is a small break. What kind of break? One kind of break. The patch me too a jantam, a canton, say, as mammy baking. Dear me bake me new and I make. Tis a man can. Me patch me did the Onyeba Champion, Patrapahima. Out also means. A free or two for a catachie pencil. And now, in mine, a queen, papa, a demand. There be a check and a brief for any apple. About me, papa, Umudia before said, Uma Nimia bar. It is a me beautiful any apple. A dee my cunya, now Umuta. Me, papa, on your cunya. Only papa can say. Onyeba nyima yakunya okay nso me de ani je ka se ja bepia nto busa abrefo ni apel se e de na mudi hye mukina e wa asem ya ho ka mu se mu de etuo e be hye tete bodom ano ato mu de ahye mukina ampa omu ye nti e free ho no na me papa e de yiman akunya e hye me nsa bi gina ho na ya amamre ni amanye bia ese e fata e de ma me papa nti free ho enipa dunson na afa me nsem a o madi bi man kunya ebi ene kodwo na kodwo bire odi kan na kodwo bire otoso mienu na apia na yeboa na abebrese na owusu e champon na kofi odi kan na kofi otoso mienu na e champon owusu de wotwato okra no na ye na owusu ebrefo ni nyina efe cha apanyini ensem asa na wukodi hima yakunya tana madaroma gina o kase hima yakunya die obi obebedi hima yakunya bia sisi efa wo hene be cha apanyi so asa me na ko kire papa amene timi edi hima yakunya na me bai me beto nsem se wo afa amamre ni amane kwan so na wukodi hima yakunya ya wo mo bi wo ho wo mo betimi kura aku a onkum nipa miensa e wo akunya so ebi kura efu abebe tana na madaroma me gina ha se obi a obedi hima akunya bia ti se na mo le be cha apanyi so ebi Pasina kwanu pacha Parama Panin Piazete Parama na Akyeaa Panin asama na namfra no ya funa na ni wa sendi bisa na Akyeaa Panin anya bia o kasam no na wo se anya bia o kasam no wo se otumfo ya na apel ne brefo
wɔn ba otumfoɔ bɛka kyerɛ otumfoɔ sɛ wɔn de wɔn akonnwa no ɛɛkyɛ no wɔn tɔ a wɔn de wɔn akonnwa no ɛɛkyɛ no na n'ase ahye anaa. bɛpa akyɛw ɛyɛ biribi nti ɛnam sɛ wɔn kum ne nua baa ɔnyɛma afia kwan bi mu ne nti na brefo ne apɛw ɛbɛn a me papa hɔ sɛ adeɛ a wɔn ayɛ ne nua baa ne nti heman deɛ brefo ne apɛw tɔ a ɛgya nye n'akonnwa ne nti na ɔde maa me. anya bia nana apɛw ne nua baa biara ni wɔ a yɛfrɛ no Abena Akwaduase ne nua baa a yɛfrɛ no Abena Akwaduase ɛwɔ ɔne ne Hemanhene a ɔmukum no na Akyeaa panyini nana apɛw akonnwa a wɔde ba na mmaa adwa nka ho yɛakonnwa no yɛamfa mmaa adwa ama nti nana apɛw ne nua baa biara na wɔyɛ hema a yɛfrɛ no saa din na wɔbɔɔyɛ no yɛni saa nipa no wɔyɛ busua nti kaniyɛ na meba kyɛw minim ɛfiri sɛ krataa koraa a mebɛto no me nana adaka mu ɔmu twerɛ ne twi kasa mekuta bi wa anya bia yɛn yɛfrɛ me twi ekuta yɛ no yɛni saa nipa no wɔyɛ busua na mmom ne nua baa a ɔkaayɛ ne yɛfrɛ no nana yaa nsɛbrɛ na ɔware ntɔnso hene wɔno ne ba ɔwɔ na yɛfrɛ no Ataamia no n'asefoɔ ɛne yɛ nti nana apɔ na se hyeyɛ sɛ ɔde n'akonnwa ɛbɛba abɛkyɛ na me papa na de maa me nti deɛ ɔka ne bi ni mu nana Akyeaa panyini anya bia wogye tum sɛ kenkaasefoɔ yɛyɛ ade ase wɔ akonnwa yɛ yɛne ade hye kan wɔ heman akonnwa ho wogye saa asɛm no tum kenkaasefoɔ ade a mobɛdi bie no yɛnyina yɛ ko na mekyerɛ sɛ wogye tum sɛ yɛn yɛyɛ ade hye kan wɔ akonnwa no deɛ menim ne sɛ yɛnyina yɛ ko na nti na mobɛdi ɛnɛ ɛko no abusua asɛm na meka ade ase apɛw asefo ɛna meka kyerɛ wo mesi wogye tum sɛ yɛn kenkaasefoɔ yɛn ne ade ase ɛwɔ akonnwa no bɛbaakyɛw me ne menyi ntom deɛ menim no na meka ɛna na memu ato ho ase sɛ apɛw na se hyeyɛ apɛw ne nua bɛɛfɛ nana yɛ nsɛbrɛ no a ne ba ɛde Ataamia no n'asefoɔ ne yɛn yɛwɔ kenkaasɛm nana Akyeaa panyini memu ato ho ase sɛ heman akonnwa yɛnsii hema da nana apɛw wɔde akonnwa no efiri adanse na baayɛ nti sɛ wogyina aka sɛ hem nana apɛw nua baabi yɛ hema owuyɛ no eti na wɔyɛ saa deɛ na memu ato ho ase ɛnyɛ nokorɛ da bɛbaakyɛw yɛ nokorɛ ɛwɔ sɛn ho sɛ ne nua baa na ewuyɛ no nti na mamu di abufuo ɛbɛ a me papa otumfo opoku a mekatakyie wɔ no anya biara no sɛ mebɔ me nkuro wotie ni a mese deɛ maa nana apɛw ɛbaa nana oseetu santehene anim ɛde tuu n'anim sɛ wɔnhwɛ na wɔmfa na wɔnye n'akonnwa no wɔkɔ aba na wabɛgye no ne yɛkɔ sa ne yɛkɔ dɔmaasa ɛna ɔde akonnwa no bɛgyaeɛ ɛkyerɛ sɛ abusua bi bɛsraeɛ sɛ abusua no wokɔ heman a yɛfrɛ ɔmo Akwaduasefoɔ ɔmo faakɔ bi so kum nana apɛw nua baa a ne yɛfrɛ no nana yaa nsɛbrɛ ɛno nti na n'akyi nyɛ ne wɔne baabi a ɔde ne nkonnwa tuntum bɛguo enti na ma a wɔde akonnwa no baa de bɛgyaa na sɛ tu santehene sɛ nana wada roma m'akyi nyɛ nti gye akonnwa atu wɔ ma me na sɛ tu so hwɛ ne ma nim nyinaa no wopɛ ne ɛkoɔ n'ani a na awom a wɔnwo da a wɔnim so ɔde ma wa daakye womfa n'akonnwa no ɛnkɔma wo bi enti otumfoɔ da ne ma wo sɛ hwɛ so ma nana apɛw na wɔnkɔ mmara no wɔba a wabɛgye n'akonnwa nana apɛw baayɛ wɔyɛ mu amammerɛ yɛ biribiara da wɔse gye n'akonnwa sɛsi amena woka sɛ akonnwa wɔ heman ɛni apatrapa enti sɛ wogyina aka saa asɛm yi a meka si w'anim pɛn sɛ asɛm a woka no ɛnyam nokorɛ ɛkyerɛ sɛ wonyɛ yɛde hyeɛ ɛwɔ yɛakonnwa ho ana waka sɛ wobɛsi akonnwa ama yɛ anaasɛ anyɛ biara no otumfoɔ yɛnyɛ bɔne bi ana wagye akonnwa sɛ wɔde ama akora wabɛda abusua no ɛyɛ hɔ nti deɛ ɔwɔ ka ho mebakyɛ na ɛyɛ dɛn na motum bɛsere firi mebakyɛ ɔn deɛ menim ho asɛm wonim ho asɛm mede deɛ menim asɛ me papa de heman akonnwa maa me sɛ obi a obɛdi heman akonnwa biara no te sɛ ɔhene bɛɛkyɛ panyini ɛna ɔsɔ no mudoro ɛkɔ me papa ɛna na mema wato ho ase sɛ tumi a yɛde ma wɔ akonnwa no ho ne sɛ abusua panyini yi ne nipa na wabɛbɔ amanneɛ sɛ Akyeaa panyini meekɔ wo papa hɔ te ka me ho meɛnkɔ enti woyɛ danseni ɛwɔ nkonnwasie anim yɛwie a yɛma wabradeɛ na mmom nyɛ ɔna asi akonnwa ma yɛkyerɛ sɛ woyɛ abusuani
bebacha obi e be di akunya na me ne be fa no so na ko be papa wo ene na me kire wo no ma kire wo de wo ye wo ho ye fa wo so eye no kure na ma woni tumi se wo na asi akonwa ma ya na se akonwa ne wo ho sese ye de acha okura bibia ni wa ye yen ansana sante ni bi akonwa be ma obi na bibia si asama wo ka no ntoso mu abusua ni bi wo kenka ase usu nyina ye ka se ye de amaye na ye abusua fo na ye de na nana owu ya ye kana se mi kura wo free kenka ase na ada nya kofa ni free kenka ya senhye ene ma wo sa tumi ni safa na eda na fa yesi akonwa ne sa kofa free kenka ase enam se wo hema bia ni himan no eni nti ma na wo di besi mi so eya no kure ama mi timi di mi wo hena be ba no ade no ko me papa wo eno na me kire wo se wudibre ade a wo ye wo nkonwasie na mu ni se wo ye dansini ewia ni ama wabrade wo ade a wo ye wo mu ano na echa panyin se wo gina wo kase ene na wo pa kire se echa panyin kura no ne pa bia di hima akonwa pe sana ba je me de hia han adi akunya ko jobira adi hima akunya da ene na me kansi wanim se enkodwobiri panyin ene enkodwobiri ketwa omunya na echa panyin ba na emom no wo mu free kokode wo mu ye kokode fo yonko anana Hemanhene ne na echa panyin fa ayenti no ene ma san kofo betena patrapa o ma se fo kwa patrapa na echa panyin enya ne ma no wo ujitum asa kokode ne patrapa de ne me se ujitum se na echa panyin nya ne ma no wo ne ma ne wo all right ene na echa panyin ne ntam ene sen na echa panyin ne ntam ene sen wa ntam ene sen mimi de me bochi dom me kan tama me kan tama na champem hene entam na meka iso ne nam de me gugu ni me se wo ntam obi a wo ntam wo de ene sen wa konwa no ntam a ye ka de ba wani mu no ene sen na pese mi woni ana na me ka kire wo na echa panyin wo ntam ne se me kam ye fram be didi gu mu kwa ene wo apatrapa afra apatrapa ni bia echa panyin wo ntam no wo ba wi ase wa anwo da enu ti na ma na se tu hwe no se dia akonwe fato na Hemanhene wo enti wo be gina ka jam se echa panyin wo ema me kasi wani plan se echa panyin woni ma wo ba echa panyin wo sen owunum wo be to bobodi na kire me echa akosia ene echa adabi ene echa mansa ya me de kira wo me na ba echa mpata echa mansa ene echa adabi ene echa akosia ana kojo bre so kam panyin ni kuma wa wi anya bia echa panyin a wo gya ne ba bi ko a wo betena na nemu no wo ye wo den oye minua oye onua prakope hello Oba na mo tell say people na dey so wa ba nkuro wi mle bi bai e cha panyin na onya ne ba bi ko no wo bonkro wo ahemfie ka se echa panyin maye miensa wo so gina ase so omu yelu etime mo ato mo se me masema me ka se echa panyin wo denti no na echa panyin ba ko ne se ne maye miensa wo so so nim no enti no kure nim mom yehunu ne madodo wo ye because ba ko ne se miensa e wo kra dai wo so so se elu me so me ka cho se echa panyin ntam ne se me ka me yefuna be didi gu mu kwa enya no kure nti na wo no ka enum a wo so beka wo ka enum wo so beka miensa emu de ne emfa echa panyin wasoma kan no se akonwa no de dia brew de dia ma kura e na me so me kire wo se enye no kure e kire se adehyefo no yen kenkasefo no ye wo ho a yen saaye wanyini kuro nya de ba bi kure free kenkase na ede na be ka kire se akonwa de ma kura wa bra yen ye bibia ne ma so ne de ma saa se mo kan nya no kure be ba cha ye no kure fi se me papa otumfo kuduare katachi ne de ma ana o de ma wo say ya konwa fa ene fi o da bia ba yekuru besa be fa nipa ma ne bedi akonya wa bra de acha wo mitimi da patrapa fo di bi patrapa mitimi da patrapa fo di ana maka kira wo se o mado do pra wa wonni mu mado do eno na de ba o gro na mi bo na de mo ase me ka na me yi ma dan obi asa
It's the answer. I'm saying yes, no party at Yacho. Yes, I'm telling you. No party at Yacho. Me, I can't want to know about Kennedy. That's what you want to know. I say, me, I'm flower. I will you. They are forcing the dear dancing because you mean I go. Do a party at Yacho, no beautiful man, so nice. I want to tonight. Now I'm watching. It was a day, 8 years. Who have a castle for the day, and I was at the chair. One of you. There be my name. The men can say, so be a baby, Hemanhene. A family soon. Yes, I tell you, what would you? John, grow out will be the NSA won't come home. Yet 2 months won't come. They won't be a boat. And they are trying to say, you're from any other dancing. So, if you are dancing, they will know why we won't be able to do anything. Some that's my play for one. Near money, a person, you're okay. Yamebuana, Champagne, Nipa, your dear fast so not a barbecue. So, what did you teach you? Right, what be? I said, what you say, I Nana, whatever I'm said, yeah, petrol one when you had your Sawada. If I shall the move perfume, I shall never do one. I think I say, Buffalo to Nick and Cassidy. You know, if I talk in cancer for Baffa could tell you money with them. Baffa could ask for the year. Baffa could tell you money of Villanas. Someone can feel on this work. And that's in the boy, I will take you on the other way. Na Hemanhene there, omo ye there. Hemanhene for my Akwaduase for. No, Akwaduase for the money with the Baffa could tell you. We won't come to me, won't be as a Only Nana ya no. If I told you, Sir. So what you say that? It's a 17 years in Wanda. New Wanda. Yamena Nanum year report Comigra. A Comigra. Now you got become so free said how you petition for man. You saw ya. The dear walking about Babacandi, I said no more white. Yama and the Ossia Yen. It do any now as someone not petition for man. For say, as my buy and say, then please say, yeah, what I will my academy. Now, it just and your become at the same time. And I'm the present yourself. Yeah, any question. And I feel so, what's I do to myself? 1 year, Sabusi, Momoye, at the Chicago, a war. The man Akwaduase. Must I? And a woman so a castle said, Ampa, a ditum. A charm, penny, and so a buyer, or ditum, say, woman so ye, and this year, a war, you know. And this is a mona more back Mona more back in my this year. And a woman. My this year, as a monk can woman, and a moon yebuja. And I'm also say, I'm part money woman yebuja. And we are what did be that? We hear the and I'm a year, you know, and no say a Akwaduase, and no a year, Juma. I didn't try.
obi tumi srɛ akonnwa di ɛna abusua nso koraa tumi twe nsa frɛ obi sɛ yɛakonnwa no nea ayɛ nti baabɛdi bi ma me na baabɛdi bi a ayoa no wopagya kɔ nea yɛhwɛ no sɛ wobie a ayoa no deɛ ɛsi ɛpono so a wɔdɛdɛ anim mɛno ɛna sɛ mo nkurɔfo a moabɔ ne adeɛ wɔ mu no sɛ monka yɛ ho koraa ɛyɛ kenka asefoɔ no wɔn sɛ monka wɔn ho sɛ monka wɔn ho deɛ a ɛne ɛna kyerɛ sɛ yɛka kenka ase asɛm a sɛ modi bio sɛ mo ne bio ɛno sorry heman akonnwa no ho asɛm a modi bio mo ne bio ɛno ɛma mo mbɛyɛ adeɛ ase adeɛ ase ne yɛhwehwɛ ɛma mo mbɛyɛ adeɛ ase